mwentie ensabodi yi odi for bafo ono so e wo ha Medase Mr. Nyamekye baby I will be anu atia me me gina how my sister fi aponsa our alignment was in the store there when I wo oba ya okuta ne sem 200 Ghana esi Mr. Nyamekye so na nkoma ebusua one na rafo sister course ono so oba no anka bi enye okuta ne sem 1 million esi Mr. Nyamekye so na nkoma ebusua benye nti ya das Yo, Mr. Nyamekye, we gina ha, ama wa oba, onyame babeti, oni ni nuano. Oso oba ya sa nyina sa de e kae no, efiwo. Ona na mo so ma de onyame babeti. Oso oba ya, okuta de komo obusia nyina. Onyame babeti, onyame ba California so so a. E kire se onyame onshira. Ye ne na na bye bye. na kosa kabati to no mo ka chese onto no sabe yi odi for bafo ono so e de eba